yaba Sompa. Ina eba anopai ma yenye bre na ensem no yentutu ne sre ene abasa ma menhyase emfo mfiri woti mantanum na no awrahosembu esi ya emabunu mienu wo mo eyebo obofo na ja woko treni wo mo nanka akwa ho wodi mirika ekoba no national security for wo mo kai ekokobo wo mo ma wo mienu nyina ti nananom wanse do ande yesene ye pama kromfo won mo ede koku esomogere ede akotogu akwakoton safu na ne ye chesi wo mo a ewieye anuanom yi won mo akwakoti nananom wanse do afi ko wie mabu na wo ho ko bodo mpem wa ban krache na boboa no se ye mpene ye ntiase atentene ne nya adwuma na ekowie no otimantan no so afo a woda no yewura akasa na wose mabunu no wono mama adwobre mra na yewura makabu wonne kasa yi. Regional Security Council was in KJB to meet with Nananum and then relatives of our brothers who unfortunately lost their lives and some youth from Yaju. We had a very fruitful interaction with them. We assured them that they have our backing as far as ensuring that every Ghanaian is served the justice he or she deserves. When the president, His Excellency, was taking the oath, he took it on behalf of every Ghanaian. There are national security operatives everywhere in this country, ensuring our safety and protecting us and protecting our country and every other thing that belongs to this country that can be used for our sake. The national security operatives were not pursuing our brothers. No. They were on their rounds, and our brothers were also returning from KJB town. So what happened was a case of an accident that led to the collision between them and then the national security people. The police are now going into it, and per their investigation, they will be able to tell whether the national security operative vehicle was on the right path or not. Then we can deal with that as a separate thing. But for now, we have lost innocents who want to continue engagement. There's something I also want to say. We have also gotten information of people who are not from the Yaju area, who do not even have religion. Yes, we sympathize with everybody. But for people who know the law and should be law-abiding, even if our brothers and sisters from Yaju were angry, what we expected are to calm them, that we pursued and to ensure that whoever deserves justice is served justice, but not to encourage them to get onto the street. So we want to engage them. As I indicated, we asked them please to do the autopsy today and make sure that we conclude on that. We engage the family to find a befitting burial for our brothers who lost their lives in this accident. Enti yewura Joshua Makubu no wonne ye penia otua otimanta nano ena wo kire we yebra daisek no ko nhyiamudie ena wo wi ache se wo mbepe kurabre pepa ma wonom na afi wa hwesa tentene ne nso ebetimi aye adwuma mede okọ bono mantamu na bono mantamu no wo sona manwoko titene ne ewura bronye na papa yi nso akase wo na ni brabri nyina yese mempene dada Dwandramani Mahama wonam na wo bonto na ne nto abomu no wakoka se wasi sohwe a wono motwere enkora ne wie wo mu wie nyina yese sabio wo mu anya abransua de school ni yese ye free enso enye free nti adwendwene ama wo mu ntime nsua de ne ho asem no wo se kane na ne pan school fees ya wote hwa na beza aba uyem de opram wo de ka na enso nya wo na wutua papa nso we kura ase phone kura no na wafre no nom ne ho ade no sabre ana wo mutu etesene na wo de yenti de wo toto ba ene bi John Mama say enkrana omo wie wasi a resource no ye over 70% no omo bako you see John Mama na shaman quarantine na ebe ha dwene o e wo kroma say no nipa na o pe president je de adwen no nye adwuma e say John Mama tena se hu se akure ko school na so de ka wo school school one adwene edisua de ni ho no freedom of mind na be concentrate on education ni ho no because teacher need their baba ba ye wo school mu no na teacher for their baba say akura bia odika bia no
sorry pie nti sa akra no twere exam se pass o twere exam se won pass but this is the case here akra no ko school man no pabia special breakfast kosua da so odidim prensa ya man quality education ni aka your book because akra bia no since 2017 to date here what any papa catching say papa ya pam school fees apart from the eco private school and the national and ya benefit this year the no ho enu ntina na Ghana for ma sample from 2017 besin no see the nkra eco school emu ba over 65% to 70 there pass because ye aban na omoka na na do say wa faka enu we ye frɛ we sikadi enne papa maame ye yi saa de soade na wo ban frɛ wo sɛ ya pam school fees ye se ye maame twɛ da enne 7 years nie why not be that na se yira fi ne se ye mpe we ni e bɛkɔ akɔfa do mahama ba o se free senior high no be just and cry when the pass here dance here nti kwan ben no de befa so I am Sompa and next time cry ya so omu chitie no omo wie last year omo bo A1 se call landed ye ma binu scholarship call ye no and net Thomas Amwani aye one of the best students in UK Kata school abaya na o wie last year ye de no call Harvard University no mun ko hwe no results e ho chitie ya na all the Ghanaian students here womunya scholarship call America ni UK universities ni nyina o makọ esele hoso apo wo ha na e kire se nipa na oba 2025 no esramo man koto aba mabodani bomia 2024 it is possible yewura kwambafo abronye no wono na akọ bono mantan no mu a wosona manyoku no wo etitire ne a otua no na wode atodwa se yewura mahama John Dramani enama woka se 70% wasi sohwe enkura pass saa no wono mo hwehwe mu yie sanse ohwehwe mu a osusu se enwiemu bi ekoso ewo ba bi a papa yi watete bi de aba anopai afi yansanso nwura mu yewuram ewo mamra hye badwafie tenene a woda no yewura abansoma ne baben togwega na papa yi akasa wosim finhia makoma aduasani ya wo man Ghana ya tafiri democracy ho ekutakuta mun kakra atototo aba na yeyi mempani awie asa ye mumra hye badwafo na yetie wo mano gisem na enu achi nsokura ya mamre ne yamane ene wo dwumadi nyina nso etimi di afra te se aburo ne nkate na woka we nyina no wo kyese enye okoroko na nanom ka ho ensantwerofo wo ya boye ho modern papa titiru ne Sompa ya somo yie enye ho nko saa no wobeka wonkanya ankurankure ene nnwumaku ahodo nso a ewo man mu na se yebetimi akuram ne yakuramu yi a wo me yafinhia apa no wo ka kire se 2024 yebekwa akoto aba enti ye democracy no a yaye ne nkakra akra kuta no se kosua no yenkutamu yi na esomra mfaso maye. This festive season I want to urge all Ghanaians to take quality time of the season to thank the Almighty God, the I am that I am, for the blessings, the guidance, the leadership of our country. It is important that we thank the Almighty God for the timeless wisdom that He has shared with us, as stated in Isaiah 9:6. And I hope this will resonate in all of us. And what did Isaiah 9:6 say? It says, "For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders." We have, as a nation, been able to stay the course of 30 continuous, uninterrupted democratic rule because of the partnership between not just the political parties alone, but the media, civil society, and our traditional leaders. I think it's important that we continue this partnership, strengthen it, and in fact, make sure that every
organ of state, private sector, civil society is strengthened. And so, brothers and sisters, 30 years is a great achievement. And Ghana has made it globally. And your parliament now leads the parliamentary community in the world. We chair and we preside over the Commonwealth Parliamentary Association, made up of 182 parliaments in the world. We chair and preside over the Conference of Speakers and Heads of Parliaments in Africa. And we are in the leadership of the World Parliament, now called the Interparliamentary Union. Yewura Aban Samani Babin, Wano, ene penimpa, eba Ghana mrashobe jwefia, utriano se tenene, one number 3, ena ate nka se wame yofinshiapa, ne nuachino, wasanswa chechre demokrasi yekutem, infidudua, yetimi ekutemu ababidru, ena fi mfaswa yibitimi enye fideso, se yakoswa na yekuremusa. Ene etwo, mechirisi katwo, nituya kahompa, anopei midu wura Ghana Revenue Authority wono mabobo ano graph wono womo de won krata ba beto abonten na de wode tudwa ne se wosana aboso minum no ho a na wono mo de nhihye bi eba se utwa loto na dia eso ntotoso du obetua 10% tax afi ewie na utwa bete avieta ebemo wo munye di pe eno nso 10% obetua na wutua ne saa no wono ma etwa no se na de woka saa no na me sika me etwa na se etwa ne ye ni nso yoso we ni dia ye ntewo na chese wodi nko ade a se wonya di na wotwa no nso se tie bia ye beto na wono de krata ba beto abanten chese nyame de kye ya ade kye ya ye wura wopepon boso memu no ni de edikan etie ne hya ase na atete na nyese bia nko Ghana National Lottery Authority ho we ho firi ho betting for won bete ma bete won bete sbet won bete aviator won bete babia wonom ebete na won motie no na won mo chese edoma boa ewom se ebi no mo kasa ho nanso anya hwe no ebeboa atimi ama nema bi atimi asesa ene yebusa se ne no no mfa so obempa ne woso ede matimamufo no say no so boa pa ema yetiminya sikato e de boye ho bra sesei e kama yese obia e pese wo use smartphone no so a emfa so obia betimi anya wo so no e yesa beti ya emrantie so dodo na do ho agim enti onya to data na wokọ no wokokotwa no wodi nkwan de a dodo ne de wo ho hye mu wo mudi ho adanse no na eboa ma ban so anya nkakra akra e de afiri ho na eja watimi de ayoman no enti ekwe bia no eduba bia ne tie na na ne yie ayesa hwene munwi de nanso yekutekutemu yie a ebeboa ama sede ye pe Ghana na ya pe ne yie no yensa ebetimi aka ne yensa eka eno sei no ohwe 2016 Emrano Revenue Administration Act no at 915 eno section 78 no eka ne pefe na wie nso kura kire sese wantua to a eto tua ye mra nti wantua e wose mra diu nti eto tua de ye na ye de eto ekekere man me kire sika to afi yemfire no mu e ne yenko kumase santimantemu ha na yewura konfanoche aya asabia na mediwura enche bia na ate operation heal konfanoche ene wote kokoso ne dom ne nyina de won ho gimu ema wonuma efiri santimantemu wo wa manone ene ama ahodo so wonuma wo pa wonsire mu a esi bibi so woto obotum esi bibi so saafo nyina de won ho gimu na adaworoma sede na wonuma pe no no enkakra akra sede ka se tietia na bode toa akokon so beko nso a wode na no enso nkakra akra otimi kro no saa na wonuma aboaboa no ama meka sei etimi asipo amemu ayedu ma wonu mo ebeye ho adwuma pani no wo hwe ne ede na chi a wode ahon keka kura ene beyo sanse yakase wabomu ene kire wado
na no ena mpanimfo eda ho ese wono mo se anya hwe no wo mo de $10 million ena ebeye se adwuman ene ye kwasi kokko kurum America sika ena wo betimi de ayo na no wono mo nsaka ohamu nchemu adunum ye betimi aboa ma adwuma na tumi asase na ayere so a anka yenwura 2024 mu no ne yebete nsemode se yetimi awie na anya hwe ohamu nchemu be se eduosia de se de na sante no te kokko so opemso o se tu otoso abien papai ne nibire ya na wono a etutu ne ntima egu so ehwehwe na henema ekasa mu eyi foto no bi ede to ho no eno no aboa adoma masesei won betumi ayeji na wo maye ne ye se de be na ebetumi asom na asom atra ba bi asom no esanse ohwe santimantem ho ohwe tifi ohwe anafo emfimfini ne afa ba bia akura na eyeni yese koji na yede ne koji na ji no nso ya nkono kwa di obetumi ayi bibia to ho no wono ena ya wonim ji kwane anopa mi do wura enkran yo na me do ko togu afeda wotoso du nan na bobo ano wono akure ya Accra House of Folk never say die until the bones are rotten wono ena ye pania wotua wo mo no a wobo ekwe hoka na oye bibia na papa di asem bia ba betudwa se bronya eduriye no Accra Sports Stadium onkono ne de kredu ato akire na wo mo de sticker atetare ho aden ane aka cho se 24th program ho hwan ba esumesi ba wono me betrek no concert wo ho video ne wo mo kekan kansem no a na no hwenu kura abon no wo so we de benya aka enne Accra afo House of Folk wo mbebo a gise wo mo konsoga kope no ho ansa ente sanso a na wo mo abesene kodoma nom ne eho ade edu ba bi a ntime moa emma sede nka prayers no wo betime nya ahode abobo no kura wono mo bontimpani fomfa wo ma adwene nkoso na sansem we nom de wo mo te a wono sei no ebon no. Seriously, it goes on a sports room to favor concerts, to raise money, to make a stadium. Okay, raise the money. Make a stadium, what event? Sports or more concerts? What is the logic here? And we sit down and not complain. Why are we afraid of the truth? Why? I mean, this is things for me personally, it stinks. It makes me feel ashamed that we can close on a sports stadium when the league is on. Meanwhile, this device was primarily built for sports, in fact, football. And you close it down to host a concert. Everybody is happy. But it hurts. For me as a Ghanaian, it hurts me. Not because of hassle, but to take decisions like we are thinking upside down. And journalists, if anybody will blame, it's more you. But you are the ones who must comment on things like this. But you want to keep quiet. Why do we sit down and allow evil to conquer us? Why? Evil gets done when good men stay silent. How can you close the whole stadium down? And now, they mess up the pitch. Any money they make maybe will not even be enough. Emfonia na wo hwene ene atie togo afeda wotoso du nan na wo kan ni bi chese na hasofoku pa ba dadadai wo mo park asanka enene ene ebinom ka wo mo de abrankase no nyina ye mfanto ho e de takwa na bo so ye mfanto ho ne se nye de hieni papa na ka ne de na ne nyina no se mpanimfo mfankwa adwendwene mu na fe National Sports Authority wono mo nso anwene ho na wo mo nwene ho ebieu afe medu wuram ewo aboakwa afa ho wono mo abibi nti wadi dem na emma wontime mo ho so sede wo bia ne hotua no ebetime no emu be sa henson ene ni mo mo ho na emu ahanu ene emu be se aduana num a wo akire de adaworoma
wɔn mo nsa tumi aka nneɛma ahodoɔ ebetumi aboa ama wɔasetena mu ahenhan wɔn mu a wɔnya asrɛsrɛfoɔ na ɛno na panin a wɔyɛ aban krakye wɔda abuakɔ atifi hɔ ano no wɔkyerɛ firi 2019 bra wɔn ma bɔ sa assembly ɛde boa saa persons with disability PWD ebiwe frɛ Paul William Dankwa saa nneɛma nyinaa no wɔn de boa firi covid penso ekitamu abesi ne na wɔn nyanyae wɔn bɛkɔ so a nipa bɛ ahenso ɛna wɔn mo wɔ na so sɛ ahanu ne akyire ɛna wɔn nsatimi so wɔn mo so a yama wɔn bibi sɛ wɔn fa nkɔhyɛ bibi ase na ɛma wasetena mu nso ɛnwo wɔn 2017 bra omampani ebeye omampani His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo and all the initiative be biased. The government should turn their face towards the people with disability and common fund inject a fund for disabilities gradually to set them up senior ABU. So we took that. This is the 7th dispensement assembly by 2018. And any mobia a boise near you will me fit a quine more almost rest at it. And this is the 7th one. Our municipality, and I mean, who say it's more encouraging. And ma no more sebi or more jam kakran or so they are happy. And Jamausha now at Abakwa North Municipality or this people with disability association. Normal every year they are now they are around 700. Out of the 700, we have been able to give 245. Enti ebia wonso meken no okan ekui ho na ofie na wono mo che na ya cha ma wo ma yini wo mo ye hwehwe ni mu na kokoche ya na wa che se enye wo mu nyina won sensate ne nyina anyepe eduba bia bomu benwo apese menwo saa nete na toda nso apese timi benwo na abomu nso anko benwo enti enkakra akra foforo beba no ebema wono ma enye bi nso ebetimi enye bi na emu no na woka se ekoi wono mo mfa nkonko ye adwuma mamfa so mra so na wono mo nso a enya bi no atimi enye mu ahoden na aban so atimi enya ahoden kese atimi aso asene ama foforo nso enya bi. At the moment I can tell you min kase ye ni ebinu a omo your friends and almost stress but usha the whole Ghana I can tell you about one of the near our minimum profile almost stress and you said you are your friends almost say and they ask me kasevie me catch on to omonko so a woman we have a disability people with disability association. They should go and register with that establishment. And when we can have the data and we can capture them in terms of PPI. However, Miko UK last month, somewhere Miko engages some NGOs. Baby, I may pen a sister city relationship. But what I want them to is the deprived area. Omokachem se metu omonga. So Mumompaye ABRDCM. They will come so that we factor into the price. Eno ya ban krache ya wo abuakwa no for Alhaji Omar Babs Bodinga na ewie no wono mo nso a wonsa kan bie se beneficiaries no wo mo de wani so ene wo mo na ase etudwa me obi a me nsami akra meka se me disable ma brabo mo niama e de mamia se ebi ansami no betimi aye me de e de mame na nso we decide say ka me pe obi obebo me na menyansa na adwuma bi na metimi aye e wo ma brabo mo be na me nie ni na so bi a ansa na ye de me kire se ka me bra ban ho aye municipal nti enu anti na mbae nti ka di su adepam na nka mepe sa ban boa me ne mo me ban so me be kan wetie me kasa na nkopo wetie me mpa ebo sisi anema na me sa kan ya mo de adom mi nti me de
tailor fashion tailor the baby fiança no ejuma machine yi bi koma san boa me trinsa na ye 10,000,000 cedis on de be ka me ho a me de ba kosua ejuma yi ti me de meda me woni na ne se meda me nyankopo ase so wetie me mpaibo de to so aboa me na me nya boafo sei we ni na me wo se lede kan se ne mpelefo kan se na me nyankopo adaroma so nti na ye sakan ebedi kan de nyankopo ase na niema na wonde amaye no ene kwaye ni so sanse betimi aboaye ama wonwa enye kura no apeja won kakra obi won so a start kakra ebe san atoa ne so ama wetimi bebe aka ho ti ye da obi a ne ho mu a ye sakan ye bia ye da nase hali de bebre na je se kakra minya no na enso sa nti we just say we no ebetimi asomasen kakra do entimi nyimi ha wonyine mfiri hode but ebetimi asomasen kakra eno eye wono mu a enya kakra ebaaye no esomfa so obie na wo modi ho adanse no wo chese keto abie nswa entina ya na ba efotimi wi akura mo na so bo hu se jankan da ase enwumre no na chesa no panso di obedie na wo hwehwe afa ye mewie kase no na ye kwakowi a medo ko western afa ho bibie ni anwea so bakwai ho na Dr. Nuako wogina se ye nto no so aba na wo memra se badwani no na pani ya kasa se ekomra se badwafie ne ye kampaade a amamuo no eyewosom enti abere bia je se onye obi a wote se sompa se ne ye 90.7 enkwasa de anase Sompa 93.1 Kumase anase Sompa 98.9 Sunwane soma won mo som no bi na be hu sampa ye ba be som na bibie ni anwea so bekwai ye kapa anka wo hayo nanso won mo mpuntu e wo low ni nyina no se Loben skills no e du ba bi e ha adwene enti se wo pede a ene wo no Dr. Nuako obetumi ewurawura na won ma frɛ ne miwura. The Minina Suntia Mibefa forms for the parliamentary race being around so be quiet December 7, 2024. Se o hwe amamu ankasa ay osom adwuma uhia obi a ne kasa eda form obu mpanyfo obetimi akọ president anim anana pamfo anim ede ne chopa akoto manim se we na me manfo ehia bibie ni anwa so be kwai se o check ye GDP a ye wo srochi constituencies bebre e wo Ghana ha but o hwe ye mpuntuo nso a e wo fom pa me GDP se ye to abama wa sabre no o manfo na use ko pre enema a eko aban fikese no bi fabre obi a ma serve this party for 8 years na me hu se mo a metimi dia boa me manfo no se me ko ekodu fikese ni ma metimi aye de chinsa eno Dr. Nuako a wono wosono mabia a wo fa so na wode kro na wo kire se de ekucha no a wotimi eyo wo ka ho asemi na ne ni ho nyina no obetimi apre na wode abre wo no mewo bibie ni anwea so bekwai onua kai na hu ne se mezo fruit drink no ewodwa so ba bia wo bia ya pebi no mwate buru nya ite nkoda na enya bia no no mo a afefuro mu de ma wo mo nhyase yie eno ye wa mango de wo ho ene ye wo de yaka amango watermelon abrobe kwadu ne ne keka aka ho nyina ne de se tie ni emu na tie kama se wonya krakas de boss wa yi e chense wa hwede enkwagu ho eno Catchers Marketing Agency ena kofa baaye afi wa ye adwuma bre honam nyina agene wo se wontimi nna enra me penesa amade achi 5G energy drink no mesa 5G de okode da ho no ebe ma okode ahoden no bi na obetumi aye adwuma na kwa chiri eba na sanso a utimi ewo de ni ho nyina ede wuraba bi tonton bi na gibi ana Sompa fie bi ewura ho na gibi entesa 21st clinic bi anim ya akọ na wabusa se 5G ni mizo no ma bi nkoton enkanka mo a mode aise egugugu nsuo so
ɛnante traffic mu mo ɛna mepɛ sɛ mofa bi na motɔn ɛma wɔn mu a ɛwɔ wɔman mu nyinaa etiminya ɛso ɛmfa soɔ wɔnua sompa akyɛdeɛ no yɛnya nwie yo na ano yɛde akunafo akyɛdeɛ no ɛbrɛw sompa kumase ɛyɔye na ne fɛsɛ tie ni dɔma ebun kam so wɔ hɔ ɛnya asɛm ketewa ne nyinaa akyi no ɛno di adanse sɛ yɛnkɔ so ane yɛmmoaboa yɛ ho amoa no ngu hɔ ɛsiane sɛ ɛnduru hɔ no ɛbɛboro so na ano sompa sunwane agye nsɛmu na sompa nkora nsa deɛ na ɛyɛ nee na nyame de kyɛn a yɛwura afrofrom ne de ɛtɔ so nsia baabia wɔ biaa yɛnhyia ɛwɔ Heroes Park wate ɛno baba yara ago prama so Kumase Santimantam mu ɛyɛ enyanka enyisia didie na enti sɛ wo nyanka fie a ka ho na kɔsompa fie bi a wonim kɔ register na fe ene mofra ne nyinaa nka mom ene sompafoɔ enkoto nsa na monedi na fe nyame nhyira no entimi mu nka nso ye ka ne sɛ nyinaa ne yɛkɔso asanse wo sɛ wonso utimi de wo ho agim wo kakra otaku osempoa me nwura mu bi na enomoma akyɛdeɛ no entimi nkɔ na enkodura chiri te sɛ deɛ wɔkaa sɛ woyi kapre wɔde ba sɛ yɛmfa nkɔma mmɔfra wo akyirikyiri ne yɛnsi wɔn sɛ yesu dɔ wɔ mo no saa pɛɛpɛ ɛna adekyeɛ ɛda adie ɛwɔ Heroes Park hɔ a baba yara agoprama so hwie be dɔnkɔ wɔnyɛ Ghana man time ne mom ɛyɛ dɔkotafoɔ wɔn mo time te sɛ deɛ wɔka sɛ wɔbɛyɛ operation nɔnso a ɛyɛ nɔnso kei no dɔnko kei na ɛfiri aseɛ wo banso no wafa ho ye esan sɛ ebeko TV so live ɛwɔ sompa wonua yɛ kan no koko aduro ba akompe ye wodwa so 3 eco capsules ɛyɛ adwuma sɛ nkonya esisi yade aduro ɛno akoro na yɛ yentima aduro ɛna ɛno a ɛsan so ɛma obɛma mu yɛ den wɔba wɔno no ma ɛno nso no utimi gina brane koko aduro timi nom de kɔ ba bia no ɛnka na ɛboa nso yi fi bi e woni peduanom enti a wura ba bia tonton nura ya no wabusa ase ebi ne hopɛ 0546 107 107 na de amase yemfrɛ ne yanyi bi na ɛno ne nura sesei ewodwa so akwantu no de ye so obetu kwan a ya ma express fom fa anko wo mo nye nkratasɛm no ene bibia mfa mawo wo mo ene betim de wakwa koduru de dia no ma ye de obeduru sesei a kwakwa damfo sɛ menyina ha ntwɛn no asem bia nim kotokra ne bia ne akire wani mu nkoda ne oba anim abra yakotu obi passport ne yede odi akwa akohye mu bia fa express ayonko wo nkran wo Kumase sunwane tachiman baabia ya no wahwehwe wo mo bebo apa clinic of the moment no 21st clinic wo mo na sciatica expert no enti wi ase nyina sciatica no World Health Organization wo no mo hwehwe mu wo man kan kyerɛ yɛn nanso 21st ba ye wo ye hwehwe mu no wo hu ye sɛ woto ma no so ɛfa bɛfa na nkokɔ mbesi wo nantintini na ɛsa ho no ɛtwetwɔn na akoto na ntimi nsɔre wo bɔbɔr na mozu pu a kyew branka yɛsɛ wo bɔ penalty hye wanya dagye pa na hon kronkron besane ɛwɔ enonimu na mozu pu a kyew na nanse kyew nan a sɛ yɛ sciatica ne nsenkyere ne bia wo ba bia 21st clinic wo bia ne yɛnhwɛw ne edi massage yɛ massage wo kama de edura etime bowura nkase mu nyina ene bɛka wo ɛyɛ bibiduro enti no wa hwehwɛ enkran wonsa bɛkan wo dɔme ebia na yɛ Kumase ehwɛ overseas hɔ a ne yɛwɔ Timber Market hɔ yɛ bɛn hɔ na yɛ ne afa radio ene bɔso wo sunwane a wonsa bɛkan yɛn ebia na yɛbrekum yɛ wɔ amango ase saa na wo tachiman a GN Bank dandadanum sunwakwan so ena efe nkransa Victory Presby Bank no ne nhwe ni mu pe Children's Park nchen ho ehon se ho 0540 311 311 ya homa wotini baabi a sciatica express na ya na do ho abata anopai kuku Veronica Jando wonne kuku kase ni nyina ena so mu adom ye nso ye Grace di adom no to so sa no wo hene yire ene wo ba pa amesa so for mama premani wo mo na ball ho aboso gina ho nya adaje ma yewura asante ebo Benedict wotete na Libya Boga wonne ball ho ka na ewia Papa Toast
ne toastu ni nyinaa wɔ MCR hɔ ɛde entoto mu ɔne sɔfo Ike ɛna ɔwɔ ahene champon bɔ ma bɛmberete wɔne unity ɛna afei maestro adekyeɛ na aviator wɔnyɛ di ya pɛ GR4 ɛte wɔ mo 10% na de ɔde kɔ obuo ne aka no wɔ ho ba bia wɔde bi ɛbɛto agya apia pam dada ɛne meden anopa ba bia obi a yɛ mo ofinhyia pa Pedansa.